Adom FM 106.3. Only God can stop us now. 106.3 FM. I'm trying to bring some more Chama Wakwaba. Beyi W'ano and Dwaso. Na ansa na message ya kura no ma me faseda. Ema nwumakua. Wamobua madwoda ani wukwada bia ya de dwumade ya de brew. TCL and the quality home appliances and abedwaso. Open TV, air condition, freezers, microwave ovens. Afei niam atitete sa blenders ne eka ka ho nyina no. TCL and the papa abedwaso. Etipebito TCL, the creative life. Na fe accident to sumi no fama Franco Trading Enterprise. Dr. Frank Ghana hadie wo pe wo mu di kan e di mobile phone business accessories this and money my buy ya Dr. Frank eka ho na wa yesa adwuma ya che papa etino se wo pe phone atode di dwuma ana so wo tu akoton Franco Trading Enterprise na me kan for the amount o me the Franco TV nso aba eni da ho pebito Franco Trading Enterprise en kwabata bebre Ghana ha uko Facebook so a hwehwe Franco Trading Enterprise the Facebook page no na more than 100,000 likes oni ni individual ho utimi place order baby awo bia ye de bebre o Dr. Frank Nyamishaw Franco Trading Enterprise was the phone papa ahimfie. Adwana no mede to wanim se enna nyame ya adom a adwuma ya sha se ye efa tenkon apew esusam ho ene ye di besi na yadisi no esame ma update Paransa na mekwa tenkon kra no rest assured say denchira esase school no yegu ahomboaso denchira esase MA primary school no yegu ahomboaso yebekọ ho miguso me ya ahomboa nya me ya domu a ne atinkom a 4th November na mebeka MultiMedia Group ho na manya afe 4th November na manya afe pepe na mi production team adaroma ya de niam egu akwan so It's been 1 year since I joined the MultiMedia Group. Enti mo se no so emfa mame. Ya keka yen sase etu anamo efa no insusam ana eha wo manfo a wo mo tenkon apew. Ma kan ho asem wa kan obatu studio hana migina hana mibomu a air condition mu na fifre teme a na so hu se adwuma no edamakoma so pa Ora Nelson o se me bo se obabua ma yakotu bohole baako e wotenkon apewu Anapaya mene contractor wakwakotu borehole no mene no akasa Global Waters Ghana Limited ana mede sa adwuma no ahye wom nsa wom kwakotu sa borehole no nyame adoma a wokyene ye nhyehyeye na mede wom nipa baako akotenkon na afei assemblyman abochi ubedi yanim na fei yekochia na wi a
yakɔkyerɛ baabi a mopɛ sɛ yɛtu borehole ne wɔ ɛno bɛyɛ ne edi kan no baabi a mopɛ sɛ yɛtu saa borehole no ɛwɔ no makɔkyerɛ na yɛsi na wɔtwe foforɔ yi mu a acha adwuada benada afei wɔn de mfidie no ɛde aba wɔn kyerɛ sɛ adwuma no wɔn de na wɔtwe na ɛbɛyɛ 1 week two borehole na afei yɛsi stand na afei yɛpagya akɔsoro kakra na yɛde tank ɛsi na pampam it is a full package ɛna mede ba tenkɔn enti adwuma no a yɛhyɛ aseɛ no results a ɛfiri mu aba ɛno no branapɛi mehyɛ bɔ sɛ mene DC Akuapem North mene no bɛtwetwe nkɔmmɔ kwadwo mentimi nso aba ahoma no so a okay that's fine yɛnsɛ ɛnya nka no enti by way of update no neɛteɛ no but yɛgusu ahia mmoa mmoa no deɛ yɛhia mede number 2 dwa kakra mmoa no ba deɛ ɛnso yɛbɛtumi ayɛ bi aka ho yɛbɛtumi ayɛ bi aka ho enti sɛ wopɛ sɛ daakye bi wotwa mu tenkɔn na wohu sɛ amanfoɔ ɛbu nsuo ama wɔn di akwaneaba a wɔn nso ka sɛ saa adwuma yɛ ɛkɔɔ so nsuo adwuma yɛ ɛkɔɔ so ahai metaku anaa me sempo aka ho a boa yɛn latest by next weekend ne awie borehole baako ɛntaa memenda bɛyi ne na wɔtwe deɛ na yɛwie borehole baako na aka baako because I promised 2 boreholes for the people of Tinkon. Na minim se etie from beboa me. Na yetimi adi sa adwuma yi. Me se number no ensesan. Number no 055 66 14 196 055 66 14 196 Misre se muye ekuo ana so ankorankore wo firi potam ho na nei wa betena nkran wonya pipe no mo a kai wachi na yemmoa wo firi potam ho misisu bio na nei wa betena Islegon wote achimata wote La Paz wote Tema wote Kaswa ubie u pipe nsuo chururururu utimi kura jesi so ende ya ese e free kura de kai wachi number ni bio ya 055 66 14 196 issues are abetomanim me yasanka na metaka foforo ene yebesha foforo ase but bibi nti yede be kodwada but mebobo issues ahodo bia na wo frɛ me de to manim no wonte ho hwe me wura mfi and to prove say yeguso ya dwendwe ho almost every day minim team ye hia ho chale ye free ha yenko he ye be wie tinkon ye hefa na yenko and so we sit and we plan na fei ya evaluate how ni nyina wie no ye hunu ba bia ye ko ama ufra mi free damfa ayi mensa ena wode ohonomo akwan eho nsem etu manim wo number wa ha udin so wa ha damfa ayi mensa akwan e wo ho chese enye kura enti eno so edaye pono so comfort so frame me aka senior bon to kwan no a da bia me ka ho asem no ono so afrɛ me e de atomanim enti ano so yebedi ho dwuma
E hokro no so wo mo nsuo hu oha wo ho. What I say free emretentente mo mu nya nsuo ni ma. Eno so abetomanim. Moses nate na sao pani oha wo de betu manim no chese se fem kakra Krobi eben ningo pram ye fra Bohe. I hope I'm getting the name right. Bohe. Na school dan wo krom ho no. School dan no na headmaster wa that school no ano and your friend Moses Nate. Sabi. Are physically challenged. Ena washo nkwara yi so an wa chese sije. Sene school dan no aye ninti. Aya me man kwara ni bi wo mko school bi e ben ye ha. Me omo ba me se monko ha. Monko school no. Na ankofo ha wa mbre me. And I have videos of the current state of school dino. And also so damanim. Enti ora nate. When ora Emmanuel Ayite. In fact, Oma send me petition. Oma try to come district directorate, education directorate. Oma send me copies of Nkata Omu training now. Oma send me site plan of school dian compasa Omu sie. Ni na maje ewa ha. Metu wana mo. Metu wana mo. Ena menya call so free esi akwa. Menya complain every esi akwa. Achime si akwa. St. Stephen Senior High Technical School. School I want to say, I want to see by 43 years in it. St. Stephen's. Yeah. Gate to Kuranda school no ano. Gate. Krabi nano. Na ka pesa wamanya school bus. Wamu nibi. Eno so abetomanim. Me di akere ho. Bawe Pentecost vocational school ho ne potamu ho. E ho so ha we ho. Bawe Pentecost vocational school ne potamu ho. E ho so asam na abetomanim. Wamu ya butra mame. Mebaso. Mataheko, New Jerusalem. Mataheko, New Jerusalem. Wamu ni ya sabia. Wamu ni Adom market eni ho. Na menya contacts. Eno so mebaso. Mataheko, New Jerusalem. Now say Islamic school ewo enum apapem. Islamic school ewo hono. Yesi akwaye owu afidie. School dino. Adani owu afidie. Na ora Daniel Odame me da say Saudi sasemi ebetu manim. Eno so edamanim ebetu ho anamon enche bia mo beti yenka issue so no edoso but nyamini ebuafo wenti na edi Beyi W'ano edi aba anano dwada na mekan sasa adwuma die enye se yetu ye ne asi obi so asai na adwuma ana so ye begina ha adidi nkofo atem no ya pese ye hwe ye chi a
afi ye di say adwuma ya wie afi na se yetimi point say Beyi W'ano dwuma ye di nti ena ha school dan yesi awie ena ha fo manya nsuo enom ena ha sakwan ye Beyi W'ano nti ena say dwa ye wa hai yesi Beyi W'ano nti ena ha kanea na eni ha no ye nya kanea ye butaya no Yabutaya no. Eti shanu suba me. Now de kaya ho. Kaya ho. Now, National Trust Holding Company, NTHC, National Trust Holding Company. Metimi hu wama sika aloke depositors. Wama sika aloke ne de kwajo ayade amtibi da bia o. CJ ana managing bank. CJ ana microfinance bi o suhum microfinance bi a ho. Me we feeding ni kakra. I have to check my document. Ma me fu a wo mu fra me su. Ana me no wo ko me sika wo ho 7,000, 2,000, 10,000. Me sika ebi kura de 25,000. Ma me abro bi o fra me da no. Osu. How do we explain? And we are saying at the National Trust Holding Company and some and also so because Mikaya, as far back as 2003, Ghanaians bought shares. Ghana for shares. Some shares, what has happened to the shares? What has happened to those shares that Ghanaians bought? We will find out. CPC, Cocoa Processing Company. One more mukoto CPC for shares in Ibino. Some shares, what has happened to the shares? Since 2003. Yebetako. Enti, me number ni the answer sign. 0206 943337. 0206 943337. Ode frame me. O friend man to me and find out phone here Android. Send me a message. If you have evidence to back your complaint, and we should know the mama no faka ho. CJ, a dine send ye video, send me pictures. Or documenta faka ho. Ebuama Jumano, Ayamre. Ebuama Jumano, Esanso, Ayantem. Ebuama Jumano, Yantem. And the issues on the Kakabin of Etimabuana pay. I have a tall list of not less than 200 issues across Ghana. Bebre. Na yetu ya boase. Yetu ya boase. Anano obi frame. Frame asebo kan se CJ. Sa program we akofa ba ba beto aba na akofa sa program we aba na se na msunia na abotre. Twi break. And to me so say ye two abadia. Sabi. Ye nim sa ye ni sa adwene no. Sa o hawa hodo a wo ho no ye be so ano.
And we get attacks every day. But nyamini abuafo. We get attacks every day. But nyamini abuafo. Well, because it's true, my dear, you may mammy no. No nim. No nim. Enti nyame adoma wachina. Everybody nkon. Na ba adwada ebnada no. Adwuma ne be hyase. Acha memenda. Na wamawie. Na fe meda. Batumi ada. Adwada. Na etako issue foforo. Etako issue foforo. Enti dia frame. Na fa ha ne bra. Ibedi akire meba ho. Na kwan bia sese ye fa so a yetimi so ano no ye be so ano. Hwe Ghana ha go for ha o. Go for ha pa. Kanda ye Forson Olebu Canada na ye Forson Olebu how issues a free horn moba to say in a day nipa be 5 to me frame about the same issue bayen so ya abotre mon frère am fa issues ni mra ya bo ani aso ano e dia ma wo enti na ma me fancy ya na fei nyame adomo a adwada asa to aso dia ma wo. I love what I'm doing. I love it. You know what I mean? No, I love it because results on the bar. Nothing makuma atomiyem. So we are me to me quiet boho ba quartin coin. A me birthday. And I mean aduma sabo hono and no and I'm a commission. Na media di me 1 year anniversary no. Na a ginger ye more. Nothing yet to me akodi akoyanim in the years ahead of us. Eti momo ame. Me ba cho momo number no eye 055 6614 196. Momo a. Na boho ba kwa aka no. Yenkwa yemfa nka ho. Wo ya ma obi no wo bua ma obi anya nsuo no anom no obi nso babua ama light no a aye problem no eno so so ayeye akwan no a asai no eno so so ayeye wonsom wani nipa mini the Chief Jerry Forson emphasis na ma TCL the creative life and a Faith Franco Trading Enterprise phone papa ahimfie Beyi W'ano na yenso